you must believe in Christ Jesus and receive a eternal life and also everlasting life. Hallelujah. Therefore, as I say it this way, the biano as a bakafo preacher, ye can't say seven na eye no kre. Eye o Kristo ni na se enye o Kristo ne kra. Eye onipa bia no eye wasede se ohwehwe Yesu Kristo akira kwai na wo ginidi. Ofa na se okra en wa genkwa. Se onipa bi anye Yesu Kristo ni a onim kwa obi wuni boni akobo nsam gem akwakohye. Wiase we ewowura wo ewowura obi na boy obi na chichire wiase obi na de bae de ode bae no pepa chaw wo se yemagini ni na yamfe ye ho nto no so na asase we ya boni ahye so ma asase we ya ewudi ahye so ma asase we ya ahobone agye so atena afa na enkwa eni asase wem na emu nioma nyina ye enada niema no wasiesi kuru foforo osoro foforo ni asase foforo atene ni na timu ya onipa bia wo beyire ho kakra bi ewo Kristo ewo asase we so bia no obegyew edo akosa afie no na saa nkwaje etoso mieno no onipa da sane ntimi nya no ba bia gise Yesu Kristo munkuto. Hallelujah. Ora Yesu Kristo ni naja nyankopon no omotena ase huni ena omhunu se bonsam afa wiase nyina bonsam sei abode bonsam sei onyankopon abode meka nyankopon abode a edimu a ene me no mi nipa desani asase asei asase nyina so nye emim krono ewudie basa yo enema basa ana ekoso amboni ateki impact ewo nipa so ewo asase we so ena owura Yesu Kristo na eje nyankopon oyi ne do adi ewo adasama ho otua na mobi eno na mi gina so ene wo adi nkomo John chapter 3 verse number 16 was sedie onyankopon esi do ewiase ni se wode ne doba owo no kro Christ Jesus emai se onipa biara obeje saa oberema wei adie no onyira obenya dankwa pachotie nkomone onipa biada obeje saa oberema no munyamfo wei adie no Tronsam say onyira obenya da enkwa bedofo Tronsam asem wei eya asem a eye pefe yanka eni kwan se enka ye ha ye hompo ekasa kirikiri mu bebre nanso esan se ye nipa ne ate asase we so na bonsam asai bebre adwen bonsam de asode honhom awura ye mu awie bre mu nkirima na obonofo no atwa nkontompo agu no kreso atu mfuturu agu ye ninti emada na asemu no wanam Tronsam so etuefo abrebia wase sedi onyankopon si do ewiase ni onyankopon yi wodo adi kase de amaye menu adofo a me ne wahia okwa asore ana wonkwa asore odo homa Kristo ana fa homa no yonipa bebre o mo kwa asore beto mo fo ma ewurade yonipa bebre ho no ma pache o ma ji Kristo de nso mfo mo nto ne so yonipa bebre mo bo Kristo din na so mo mo no kure e pa mo chaw awie ye pere mu ne wei
Ewiase awie bremu ne ewe onipa nkwa wonfie eye sei. Wo hwe me wanya sei na ka wonfie sei. Wo hwe me wonfie sei na daben na wo be count sei gobo. Hebrew chapter 9:27 say etwase onipa wu prekope no wo na chi atemu ene da ho edema no. Enti atemu nti esese onipa bi ahwehwe ne kra nkwaje akira kwai. Owo nti odofo wote ase fa hotu Kristo so na sede Yesu Kristo wu ye ne nansa so osore ye ne wadi nkunim wote agya Nyankopon sede fa so no. De ode no to awurade so wo gini die no. O wie pa esa wodam kwa. Hallelujah. Etuyani asempati mi anseche mu yedunsia. Wase sede wo Nyankopon si do ewiase ni se wode ne doba kro Christ Jesus. Emai. Kwan be na wo Nyankopon fa so de Yesu maaye. Ye nyina yenim Yesu Kristo kwan o fa so oba wiase. Obabunu Maria. Ana wobofo Gabriel call ne nchai. Luke 1 hoba. Was wadom wo was na wedi anchia be ni. Was wanya urade Nyankrompo ho ene mantom. Ubenyinsen na wawo babani. Na akokwa no ye betu ne din Yesu. Hallelujah. Ye nyina ni mabasem. Na wono na dako. I say I will surprise you one day, bro. But I hope you're doing good. Okay, Kevin. But I say radin sure. Wono na dako ebrebi esem. Wotena se no ye san hihye we nyina. Ono ma cry Jesus eba ye. Ye nyina ye nim na wo mu nsem. Ohene Herod bonsam ko wura no mu na opekwa bi so akuno. Yi ne firi ba bi owo e de ne ko Misrim ko sie ebrebi su obai ebeto na adwuma so. E de ne ho mai. Na ma wade ne ho mai ye no o ma no kwan se ye mono o ma no kwan se emu nanim ase o ma no kwan se mo ne ma o ma no kwan se ye ntiti ntasu ngunu so o ma no kwan se ye ntiti ne wedie o ma no kwan se mfa kase chenhye ne ti o ma no kwan se mfa nipa me no mienu ye bone so ade a enka ese yen se ye tua so ka ye de ho ase nua to ne kon so ontimi so akora na ofo so edeko gogota so na ye kade bibre ye hyene ne ya ye de kase che wura ni tim ama ayi kana say empane no anase nkase ne wura na minim nya de ahyene ne emia so ne boje pram berma we boje pram me no mie no ntio de be ni benya bone fefere de be ni benya nkwa de be ni benya wogie. Hallelujah. Eti moja no a Yesu Kristo be hwie gu ye no anhwie anwu fom kwa ehwie gu ma me no mie no kra nkwaje eno mu ena wonam John chapter 3 verse 16 say was seni Onyankopon si do me no mie no ni ye ka wiase ya me no mie no so wode ne doba kro Christ Jesus emai ye ne mai. Hallelujah. Na obiara obeji sa oberema wei adie no wose onyera na obenya dankwa. John chapter 3 verse 16. Obiji ne dia onyera. Why ne dia waji Yesu Kristo adie? Dia waji Yesu Kristo adie no obi a wajai boneyo. Dia waji Yesu Kristo adie ene obi a ofiri na dwene ne kra ne nakoma nyina mu ede ne ho ato Yesu Kristo so ene agye Nyankopon so. Ti wode no ato no so ewo no kurim. Hallelujah. Bedofo bisa ho se enti wode ho ato Kristo so ana na to wode ho ato no so wode ho ato no so wo no kurim. Ade bia wo ye bia otimi gina ma no kore. Ade bia wo ye bia medofo mepache wo gina ma Kristo anase eye na ada bi kwa. Me say you must, and I say we must believe in Christ Jesus to obtain the glory of God, to get eternal life. So we'll be anye Yesu Kristo ania oninkwa. John chapter 3 verse number 16b. Let me read the Bible itself.
John chapter 3, verse number 16. John 3, verse number 16b. Was say, said you Onyankopɔn do wiase ne sɛ wɔde ne dɔba a wɔ no koro no man. Obiara ogye ne die anyina onya dankwa. Sɛ obi gye Yesu Kristo di a, wɔse sɛ nipa koro no onyera na obenya dankwa. Na kyerɛ sɛ obi anye Yesu Kristo ani a ne kra bɛyera. Ɛyɛ wɔ kra no asɛm na Kyerɛwsɛm ka, yɛ kra ho asɛm na Kyerɛwsɛm ka. Sɛ obi anye Christ Jesus ani sɛ wɔne ne wiase agye nkwa, wokwati na wonni nkwa, sɛ nipa koro no ne kra bɛyera. Yera wo nipa wo kra bɛyera sɛ wanye Yesu ani ne ɛne sɛ wobɛkɔ bonsam gyem. O kra bɛyera firi Kristo aheniem akɔ bonsam gyem. Hell is real. Hallelujah. Bonsam gyem wo ho. Enti Yesu Kristo mpɛsɛ me no omie ne kra bɛkɔ gyem. Enti wotu yɛfo na na dwi sɛ yɛmagye ne ni fa ho to no so yie. Di na hyɛdeɛ so, di na asɛm so, fa na asɛm nante. Hallelujah. Wase deɛ wɔgye ne die no wanyera no obenya dankwa. Adɔfonom ene nipa bebrebe anye Yesu Kristo ani o. Omawu. Yesu anya ne kuri a wote na henim wei. So nipa wuwu ne na wuwu bɔne mu a eno ano no ayeka. Ena Yesu Kristo anya ne a wadi nkunum ote agye Nyankopɔn nsa nifa so no. Se ɔdɔfo wanya Kristo madwen sakyera ntena se na wamfa wabrabɔ ama Kristo onkwa na nyina ka nyina na uwu se kinkiri na uwu bɔne mu a uni adwen sakyera biem. Uni odum biem. Fache mi ni hobiem. Kama mi ni hobiem. Eti Kristo mama ne adɔfo no. Ebra yɛhyia yi meka Yesu Kristo mu gidia ɛkɔ nkwagye mu de akyerɛ adɔfo no. Say we must believe in Christ Jesus. One ne nkwagye wura no. Se wanyene ne wuni nkwa. Asɔre a wokɔ mu bo Yesu Kristo din. Asɔre a wokɔ omugye hunkunkuru di. Asɔre a wokɔ omugye Awurade di Nyankopɔn di ana. Midɔfo asɔre a wokɔ anase mepache wo hoyi mepache ugye Yesu Kristo ene ne nnwuma di a obedi asase so di ana. Obi so wagye Yesu adi. Esu mosu bokura wonni bi. Obi si wagye Yesu Kristo adi asɔre kura wonko bi. Obi si wagye Yesu Kristo adi communion kura wonni bi. Ene na gidie be ni. Ene na midɔfo gidie be na wagye. De wagye Yesu Kristo adi no odi na hyɛdeɛ so tie agye no asɛm de nante. Wase de wagye medie na nyera obenya dankwa. To believe in Christ means to be with him in all circumstances. Hallelujah. Yentoaso. Verse number 17. Wasina Onyankopɔn ansoma oba no ewo wiase se omebu wiase aten na mom se womfa ne so emagye wiase. Enti wo hwɛ verse number 17 no a Yesu Kristo maye to edikan na wo bae no de to so mienu de onyamai de obae wa mebu obi ataye o. That's the reason why ntia eni kwa se Nyankopɔn nipa bi osofo bi man of God bi evangelist bi ejina baby ebu obi aten. Yimu aten. Nemo mi yi aten. There is difference between mi yi aten and mi bu aten. Se mi jina hoi anase mi wo ne mai. Se me ka kira wo se ubo adwaman a ubekɔ bonsam gyemu a anase se ubo adwaman na wanya ya ubekɔ bonsam gyemu a mi mu waten. Ubo kro no na wanya ya uwu abekɔ bonsam gyemu a mi mu waten. Nemo mi yi waten. Na embom de bema aye atemu amibu ne se ade no amekasa fa ho no bone no amekasa bia uwo mu jai wanya abesi no se menso me yesa de kuro ni bia na kyese bibu aten. Hallelujah. Momi ehu nsonsu ya ewo mu. Momi ehu nsonsu ye wo aten yi ene wo atemu. De me di hu fo wom na me gyina so ekasre wo se
we na ekoye we na ekwe mi wan so mi ye bia kyerese mebu aten na emom de me ka kyerɛ no menni saa brabobɔne no bim na me kyerɛ wo sɛ de wo ye na wie ye sei a ɛyɛ aten ye na me yiw ampa so wanya ya wobɛkɔ hɔ yente sade na se enti Yesu Kristo ba ye no wode ensem we be kyerɛ adasama eni wiase ni pa nyina me no mie no ka ho sɛ ono no ba ho ba wiase no wa mebu wiase aten na emom oba so obegyi nipa nkwa iti Yesu Kristo bae no wode nkwaje seme ne bae na mom si woni padasani wantie no amfa ho ameto no so no anwane amfiri sumu wanwane amfiri bonsam nnwumadie mu na wamma Kristo nkyɛn no ama han ameto so na wanye won nkwa da di akira ɔse wayi da bi esi wɔ nam Christ Jesus so beba biem na bibu atasefo ne wo faten ɛhɔ ɛna ye atemu na Yesu Kristo nyamban ne ma ye tosumene adwensakra mu ɛho da wubɔ ana eguso ayebo etu onipa bia mpa adwensakra ho meni ba bia wo hwe me firi ene wabrabo nyina so ene niema bia me pache utumu sini ene fa Yesu Kristo asɛm yi so na sakra wadwen na echi Yesu Kristo di yie efiri sɛ de wachi ono awurade Yesu Kristo adi no wapa ho achi afiri wiase nkekan ebone ho de wachi Yesu Kristo adi wo nukure mu no wonante sɛ de awurade asɛm kyerɛkyerɛ enye wiase kakra enye Kristo mu kakra hallelujah wase na de ogine die no wo mu no aten na de wanye nie no wo bu na aten dada sɛ wanye onyankopɔn bakro ne din anie na we ne atemu no sɛ han aba wiase nanso enipa da so dosum esere han efiri sɛ wonom nyuma eye bɔne wasi we mom ni atemu no this one God bless you my brother we mom ni atemu this is the judgment that is coming we ni atemu no die ntie onyankopɔn ene ne doba Yesu Kristo na so onyankopɔn de atemu be hye Kristo nsa de de agye no bebu atasefo ne wofo atene sɛ Yesu Kristo ba nipa anyene ani asi we mom ni atemu no sɛ han ba wiase nanso ne nipa dosum sene han enipa dosum esene han ene nipa dosum esene han esum ni gyina ma Satan esum ni gyina ma ne nnwuma bɔne hallelujah esum nnwuma ene no ene nipa bibiri ene gye ho obobone so ano osere na nani agye yi nani agye se wode nipa dua ye bɔne enmu na wonya aduane firi nto womfa ho enmu na wonya baabi di ne teto nto womfa ho enmu na wonya baabi edi gyina so eye ne niam nto womfa ho nanso adofo no yenka hu se ne ye nyina no awurade Yesu Kristo asɛm se wode beba atemu mu nti atemu nti adofo no baabi ahwɛ me firi bia no bɛgye Yesu Kristo di wate gine di ye na fa ho to no so ye di nasɛm so twe wo firi bɔne so bia mu ema wiase we mu adodoro de ene mo nkekaya de bi mfa no mu ene pa wo wiase pa wiase ene gye wa obi ka kyerɛ sɛ wiase ene gye ne awoboa wiase ene gye wa nanso busa ho sɛ wiase ene gye no de ye na wodi akiri ana de enya nkrofo di akiri hwu no ebi na wodi akiri ana hallelujah ene gye bia ni wiase mu onipa da sɛ ne sɛ obefa Yesu Kristo sɛ ne kra na agyenkwa ene gye bia ni wiase mani pa da sɛ ne sɛ Yesu Kristo beba na brabom hallelujah owura bia na ye frɛ no eye secure owo sika bia bi owo ahodie bia bi nanso na ne kra mu na woni anigye ne kra di awerho ni opon sika nyina mu na ne kra di awerho nanso ebra Yesu Kristo ba na brabam no wonya anigye ema wo sorompo anigye Yesu sere da no wase afei na nkwagye abafie mu afei na nkwagye abafie mu na kyerɛ onipa betimi ageni in this life nanso no oni nkwa so reject Christ ya se Yesu Kristo ni wabrabo mu a se Kristo ni wabrabo no mu a ewiase jabade eya hoahoa kwa
eye meje me na akwa enipa na be hwa wo enipa na beji watomu. You will be recommended by enipa, but na osoro enye wontu omianyi Kristo ni enanatwe babia wo hwehwe me firi bia gye Yesu Kristo di hwehwe na kira kwa fa ho to no so gini di firi akoma nyina mu gini di fa ho to no so di nasam so yen apedia o hwehwe na nkwagye a wode ahye a Kristofo papa bon me no mie no etimenya. Wase so obi anye na ani a onya nkwa obebu na tende na kobo nsam gye. Hallelujah. Yehwe asem kitwa bi nso ewo John chapter 6 verse number 29. The book of John chapter 6 verse number 29. Waka asem bi ewo ho John 6:29. Te asem wa Yesu Kristo bae no okan. Wose Yesu Kristo boase wono mo se wei ene onyankopon adwuma se mo begye die osoma ano no adie. This is the work of the Lord, that each and every one must believe in him. When it onyankopon osoma no na adwuma Yesu Kristo no man ni hia ye no an wo ka kire won se nientie onyankopon soma ne ba asase so ene se omo bagina die se de bi omo benya nkwaje ubagina die no wanya nkwaje ene wo bitime kwa asore asofu opirchi a no wapie he sofu gina ho ebie tro kunkum ka krai Jesus ho asem kan kwaje wo Kristo kan Yesu wo soriye ho asem a de nipa kon kwaje mu kan ede ogie ba no wo ka ho asem na nipa da sani afa na bag no wapie wo tiesi amonte eho ana obi ko receive ne call eho no obi koye de ope eho no obi ko di ne nkomo bi ene nipa binom emfa Kristo asem enye hwe your life is so cry ye preaching obi okro mfa ho because asem no wo ne sem fa so ni so etu owurama no watwam no asifom enshanka ho se woda so Ewurade hu mobo na wonti nanim tie nche bebia wo hwemi fira wode akoma peti Ewurade asem nti Ewurade nye nkwa na omfa na asem so enye ade bia wotomu sini wo na asem bia no mesere Ewurade se omfa enkyerechire so na wonsesa nyama bebre wa akwemu. Bible say Lydia ye setie man de na Paul ekano na edano enkwaje be Lydia fie setie a wanya ma Ewurade asem nti Ewurade ma wonya nkwaje onsiesie fie onsiesie busuam onsiesie abrabɔ no na ade bia esese etimi sisie no mo ma wo na otimi suma Ewurade ye no omfa no mo na emo dio wase weine onyankopon adwuma se mo begye die osoma ano no adie enti life ya ye woso de bia yi enye bibia o de bia meka enye sikenti na mete ha dabi nansa me ne nipa bi hia na me ne ya kana say Sofo Gideon Techiman ya I know say wuni mo no na me ne Sofo Gideon Techiman ye kudi dwumadie bi kakra me ne koy wo de ka be fa me di etua na mo kudi dwumadie bi kakra ewo ba bia wo na ye ko se fireman wonim se nipa bibire se wa yeye wanya sika nya chese enya senketo na mse wow Sofo Gideon sa was it meti bi de bia krofo so kama meti so wanya sika nya na mse menya sika sa na mesiri wo ka anim ne nyina de yes de na mse what a wow sa no se an krofo ka pa so aye ana mse na yeye no menya ne hefa wo mse hwe media no so a wote 24/7 no sabro chirifo gusu ana mesiri
I say abroche fogu so pa. Hey, what dia say what dia onya senketo why ye say cha. Yes, one first can ya share. When just say what dia just what bro. Just what bro media na dia true faith in dia just oh media so dia what bro say ya what bro. What ye and you see why ye say cha. And I'm so oh wow. Sir, my ye home. And I mean yeska. And I'm saying I'm so for sa ni nipa beka. Sa no mo beka. Na ye kan de bia ye insurance ma na bibi sa de to so eye gitum na emremu. Nanso wankasa otu yi bone woso so sa nso a ampa obi a oyeye de ye mfi ni biem menye yi o menye yi eye Kristo homobro ene na ntom ena wo kura me mu. Hallelujah. Eye wo pepa ene Kristo asem ene ye bohye anase sha wo hye ye se wo de frɛw anase wo soma wo a eye wo hye o utuwe me pa cho so kwa adwuma wa kwa adwuma nye yi ana meboa otena fie da kopra asamaba. Yes, sanete enti adwuma Kristo afri wo mu no eno no ugya ye nye yi eye ahofama ene Kristo adom ana aso yen so a de bia no yenya akwanya ba life so obi a wo frɛ me backdoor bia be di adanse e me charge obi na me ko charge e dey ene se nke mewu ka soro no kran ke me firim ke betuma firim ofrɛ me a bibi na hia mpa ba ya bo metimba bi me begina life so a me preach wi a me nka se obi mmc kankoto data me menye sa announcement no wa ha ye ma me phone na bi na ye ya mom ye mo papa na ni data sem me meka ana sa announcement no so obi ebeka bibi sa no nkire se backdoor meji sika bi o no menyi sika bi a wo backdoor eya ho fama odi for sam papa eradensha eye tu ho ache data eto na sei timinya kakra na metogu so a na me abeka me urade asem na asem de beka nyamkopo asem eno ano no na bote nyina ne se ye nyina betimenya Kristo mu nkwache eno ni our goal eno ni a mission eno ni a frɛ si ebeka Yesu Kristo mu no kwasem de akere ye ho na se obi enam wiase anaso onye hu na urade a ye hye adwuma de esi Kristo adom urade no akasa nam ne ho nkronkro so asesa bibrabrabo ebinum abeye no kware agidifo yanka hwaho ye ho eye urade na ye na adwuma. Hallelujah. Enti owura Yesu Kristo se ono ba wo ba asase we so no bote nyina ne se enipa bagina die nipa bagina die. Hallelujah. It was my smartphone asembe no kai Mark 15:16 asembe no kai 16:15 Mark 16:15 was monko wiase nyina ko ka asempa na kira bode na de wo bagye die no mommo na su. Hallelujah. Mommo na su na mon kire se woni de mahye mo nyina so na mene mo kusi na wiye na nsankire ne bedi wona wo bagye die achi. Hallelujah. Eti odofo a mene wahia enanadwe Yesu Kristo mu na nkwaje wo, Yesu Kristo mu na enkunimdie wo, Yesu Kristo mu na bonefafiri wo, Yesu Kristo mu ana mepaachaw se ubegye ne die a ubenya fa hodie na obesa ma wonta nkwa. Enti wa wonye ne niye mesrew ahobrasiem ne mu na nkwa wo begye ne di na wonsesa wo hyebere omma wawie ye pa oma wo kra ne nya baby papa nkotena de di akire. There is life after death. Onipa wu achi nipadua pro wo kra mu. Nipadua pro wo kra mu. Enti esanse wo kra mu no na me pa acha wo betransase wisu na wo ye de honam pe na bobra bia pe na wu bone mu a ma me wo kra ekoi. Enkase woni ba bia wu a wo kro. Yesu Kristo ame ye hu ba bia ye wu a ye kra no hunhum ye kro o kra ni padua na ekro. So mo bra yi a obekọ ba bia wo mpe. Obo bra yi nso a
obeko baby. Hallelujah. It was a way any dear Unyankopon epe netjumemu se onipa ebeji Yesu Kristo di. It will show demonstration of Yesu Kristo ba ye senchenia wo ye asempatred mo ye nyina no wo ye de kire se de be ye nipa be tie kire aba abeji wo no Yesu Kristo di. Obi antimi fa ne pe e makra Jesus enchai. Yesu Kristo honhom twe no. Etimi dofo Awurade honhom no guso a wotwe akra ma wono Nyankopɔn. Enti asabakafo ne asofo akyerɛkyerɛfo hodo ye ne awura Yesu Kristo apa yen awie bremu sɛ wonam na asɛm so fa ye so ama foforo hunu han no moma ye nyere ho na ye ni Kristo ho adanse nkyira foforo opportunity bia medofo benya bia no mobafo na ekura no opportunity bia obenya bia hyase fa ya de a ebema Kristo mabi ya obonofo na kyekere wo no ombetimi asaba omobofo no enchai Shakra meurade. And I can Kristo ahini wasempa. You can use your phone. O status. O de bia niema o posting o status. Eye niema efa Kristo ho ana. Obi e Kristo ni. Me say de wache Yesu Kristo de niema bebre ho. Obi e Kristo ni status. Onfa Kristo ho ade bia mponto hoda. Ni status, WhatsApp status. Ne TikTok account on fa Kristo ho ade bia nto ho ade mani padwen sachira ade draw ni attention e man hwehwe Christ Jesus achira kwan ebi ni gallery ebi ni diemu ebi ni status we na so ade awurade ade asempa trade we na so ye bi Esase Kristo fo poma Kristo ahinie epija wasase so. Try to do campaign for Christ Jesus. Do campaign. Yebo wake up we she campaign what ewiase obi aye ma ne part ye kan say what do you call it? The football team. Obi aye campaign ma e ma ne team. Say be ne team betimi ago far. Na once way. Wabeji Kristo edi campaign be na ya mawurade ya beji Yesu Kristo edi campaign be ene ye ma henie no campaign be ene ye ma Kristo adwuma campaign be ene ye edi ama asempatre adwuma no me say you must believe in Christ Jesus because in him there is a life. Hallelujah. Enti John chapter 6 verse number 29. Was Yesu Kristo bote ode bae ne nyina ne hye. Oba beye oje Nyankopon adwuma said ye beye nipa epaginadi. Said ye beye nipa epaginadi. The reason why Jesus Christ came on this earth to demonstrate the power of God. Said ye beye nipa beginadi no mbenya nkwa. If it's John 3:16 ho ba na me atese se obi anye Yesu Kristo ani a oni nkwa. Tinkwaje ntina Yesu bae. Si benya nkwane a ene na esese ye ginedi. Hallelujah. Ye ginedi dia na ye de ho to no so anante na hyediem all circumstances na ye nyere mu gidie ya nante wo na asemu. Ya kwasore. Ene memene dei obi e memene dani ene kura wankwasore. Wankwasore. Wode akohye nsuo. Nsuo so kura hye da nto papa bia. Hallelujah. What do you you? Ana mantoma matade na momwa. Ana mempabwa na okura no aye dada. Sa. Oh. Uji Kristo dia ummu sa niema we. No. Ummu sa niema we. Hallelujah. Yehwɛ asɛm bi wɔ John chapter 6 verse number 30 hɔ no a. Yɛbobɔ so ntien. John chapter 6. So obi anye Yesu Kristo ani a wo so onim kwa. Ani aka John 3:16 hɔ. John chapter 6 verse number 30. Ana asuafo no na aye omo na aye omo na omu omu nyina so omo left and right. Do baby kra na asuafo no kra no. Omo nhye da hu Yesu Kristo omu di na chi no kra no omu nhye da hu nyema ye. Yɛhwɛ nkomo twitwi bi a ɛkɔ so. Peter, therefore, ya, on your for the campo, no more beside Jesus. John chapter 6, verse number 30. Was and I was saying to say, and ye, and Centuria pain and a warrior.
na yehunu na yehunu na yagye wo nso wadi ɛdeɛ na woyɔ yɛagyanom edi mana srɛ so sɛdeɛ wakyerɛ sɛ ɔma wɔn mo paano efiri soro di ɛna Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ nokora mese mo sɛ ɛnyɛ Mose na ɔma mo paano a efiri soro no na mmom m'agya no ɔno na ɔma mo nokora paano a efiri ɛsoro no wiram nyina na kyɛ sɛ Farisifoɔ no nyinaa hyia o asuafoɔ no nyinaa wɔ hɔ ma kyɛ sɛ ɔmo pɛ nsɛnkyerɛnne bi afiri kra Jesus nkyɛn ana ɔmo refa Yesu sɛ wɔn mo agya di mana ɛwɔ srɛ so nti wɔn nso Yesu Kristo so nyɛ nsɛnkyerɛnne bi na ɔmo ntimi nyina so nyinini ana Yesu Kristo ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnyɛ Mose ne ma mo agya no paano di yi o ɛyɛ me yes m'agya wɔ soro no ɛna ma mo ma no abɔfo aduane ɛwɔ soro edidiɛ na Onyankopɔn paano ɛne deɛ osane firi soro ba na ɔma wiase nkwa no ɛna wɔse no sɛ Awurade ɛne ma yɛn paano yi bi daa na Yesu ka sɛ ɛse wɔn sɛ me ne nkwa paano no deɛ ɔba me nkyɛn no ɛkɔm ɛne ne da na deɛ ɔgye me die no sukɔm so ɛne ne da verse number 36 na meka mɛkyerɛ mo sɛ mohu me nanso moda so a ɛnyi ni deɛ agya no de ama me nyinaa ɛpepa me nkyɛn na deɛ ɔba me nkyɛn no mento ne ntwene da ɛfiri sɛ misane firi soro ne ba yɛntia ɛnyɛ sɛ me ba bɛyɔ deɛ me ankasa me pɛ o na ebom deɛ ɔsoma me no apɛdeɛ yei ne deɛ ɔsoma me no apɛdeɛ sɛ deɛ ɔde ama me nyinaa no mema emu bi mpo anyera na menyane no ɛda adi akyire na yei ne deɛ ɔsoma me no apɛdeɛ sɛ obiara a ohunu ɔba no na ɔgye ne die no onya daa ɛnkwa na menyane no ɛda a ɛdi akyire. Hallelujah. Hwɛ nsɛm a owura Yesu Kristo ne asuafoɔ ne ɔmanfoɔ ne hyia wɔ kae wɔse me ne nkwa paano esane firi soro baayɛ no mo agyanom didi ma na wɔsrɛ so no wui na m'agya mpo na de maa wɔ me ne nkwa paano efiri soro baayɛ no deɛ wɔhunu me no wɔhunu nkwa deɛ wɔhunu me no wɔwɔ nkwa. Hallelujah. Na Yesu Kristo refer sɛ obi ba ne nkyɛn a wɔne na bɛyɛ honam baako communion ɛyɛ one factor. Hallelujah. So obi ba Yesu Kristo no ɔbɛgye ne di a ɛsɛ sɛ wɔtumi ne to nsa didi wotumi kɔ communion ɛnɛ Kristofo bebree ti asɔre fie communion duru so a mensɛ na yɛde ama next person mensɛ ɔde ama next person mensɛ ɛdeɛ ba adeɛ na medɔfo ɛma wontimi nkɔ Awurade pono ho sɛ wontimi nkɔ Awurade pono ho deɛ a ɛne na gyidie na wowɔ Kristo mu ɛnwie pɛyɔ wonya hunu Awurade no yie ogyidie no nya wie pɛyɔ ɛfiri sɛ deɛ wɔakyi Yesu Kristo adi no wɔagya bɔne yɔ ɔmo wiase abrabɔ bɔne bio ɛtidie ne siw kwan a wontimi nkɔ Awurade pono ho ɛma asɛm ɛnsaweɛ akɔhwibra adwamansɛm ɛnsɛm keka ɛbufuo korɔ no atorodi ɛdeɛn oh ɛnɛ Yesu Kristo asɛm sɛ wafa no afani sesa deɛ ma wontimi ma Awurade na Awurade mu gyidie ne ntimi nwie pɛ no ɛnɛ Yesu Kristo asɛm no fa wo ho ma Awurade yie. Hallelujah. Wase di ɔgye me die no menya ne deedi akyire owu sɔre mu no ɛnkwa foforo mu no Yesu Kristo ma yɛ ɛtɔ mmienu no atiasefoɔ ne awufoɔ a ɔmo bɛsesa akɔ honhom tebea mu no ɔkra nkwagye wu sɔre mu no ohwimbere mu no wase menya ne sɛ nipa korɔ ɛdeedi akyire na faako a mewɔ no ɔno nso akɔ. Wasi weini di osuma me no apɛdeɛ sɛ obiara wo hunu ɔba no na ɔgye ne die no me nyane ne de akyire obia wo hu ɔba no obia wo hu Kristo na ɔgye ne die. You see, sometimes you can see Christ but you cannot believe in him. When you say one more na Yesu Kristo ba no nipa bebre ne hu no na so mo dodo sɛ ɛna gye ne die. You can take Christ and refuse to believe in him. And the son ati owiase. And ne obi kwa sore wo hunu Kristo pa na so wanyine ni.
ɔte aso dem okwa ewiase afefede na odi akire niema pasa na odi akire wate Yesu Kristo ho asɛm nanso so obegina di no ama anya nkwan ontumi energy Yesu Kristo di wate momia nyinini na ne mu na nkwa wo momia mfe ho nto no so na yɛde ho to nso a enya de sɛ obɛme yakoma ahwinhwai yɛde ho to nso a yɛmpa hwi da biara da onua dɔfo hwehwe Kristo akira kwa na ginidi ɔmo asomdwe ma nkwagye ɔnsesa wo hyɛbere ɔmo awie yɛ pa adeɛ bi mpo na do nsa be so mu a watima ma na wie nkurim di ama hallelujah we ye privilege kɛse akwanya kɛse de ma me no mi no wɔse de wɔgye die no ɔbɛnyane ne da edi akire de wɔgye die no ɔbɛnyane ne da edi akire hallelujah de wɔgye die no ɔbɛnyane ne da edi akire ɛdeɛ na adɔfonom yɛ atwai se tronsem no kasa we a na kyese se yɛte asase we so no se yɛgye Yesu Kristo dia ni yɛde ho to no so na yɛde wure hye no mu na yɛnante sɛ de na asɛm se ne yɛde ne yɛ Nyankopɔn yɛde ne yɛ wurade yɛ dwumadie bia mu yɛ buni kɛse na yɛnante wɔ na asɛm mu a yɛ wawure hye mu wa ho toso se osane ne ma yɛ toso mienu no mu a owunya ne fufuro mu no me no mienu yebenya nkwa yebenya kurukunkun makohyɛn yebenya kuro no akowura baabi ahotefo wona ahotefo kuro no saa kuro no na yɛ ni da so pa yekomu akɔ anase yepemu akowura te wɔgye ne die no wɔtena ne dom no wɔse menyane no ɛdedi akyire ompɛsɛ Awurade benya no ɛdedi akyire na sɛ wompɛsɛ obenya Awurade Yesu Kristo benya ne wo a medɔfo ɛne obɔbra bi a wɔpɛ tena wiase ne bubra bɔne tena wiase ne pɛma tena wiase ne fa wadwuma huru Awurade bo bunkrofo fa so twitwa nkontompo fa nkrofo yere tetare nkrofo kunu ho kwaduro so tunkrofo adu wo de mabosom nya wade nyina ne tunsumansam sɛ wompɛsɛ Awurade benya ne wo de di akyire dia saa brabofo we nyina wotimi bobi ye gay ye lesbian ye niema bi a wope bia nanso wona wotwe Awurade no na wodi nasem so wona wode wo ho to Awurade asem so na wonipa bi obegina Kristo agina mu no Awurade ma na brabo enye kwata Awurade ma wo bra wo bre no asase so wo nasem no nya kwata owura Jesus o ma wo nyina so enyira da on pepa woni da so ntontwene efise enkwagye a ewo ho no wode ama wona eba bagina di believe in Christ Jesus and be saved. Mama yenye Yesu Kristo ni na yenya nkwagye. Mama yenye Yesu Kristo ni na woni emeya pam na tebia owomu no. Yesu yentimi nko hunu bi ededi akire. Hallelujah. Se obi anye Yesu Kristo ani a obi wuni boni na wakujim akwakwahye. Yesu Kristo kan no so ho asem. John chapter 8 verse number 44. John chapter 8 verse number 24. Sorry. John chapter 8 verse number 24. Tie. Wasana Yesu se won se mubewu mu boni mu. Se mo anye eni se mene no a mubewu mu boni mu. Mubewu mu boni se mo anye me ni se mene no a mubewu mu boni. Hallelujah. Yesu Kristo no mindful ni share na yes na nipa bebrebe doubte onyo ni agenkwa no se de na etie no a arofrom ene nipa bebrebe nyi ni se Yesu Kristo ne nkwaje wura no nipa bebrebe nyi ni yes ana mo fake babro no fake ana hwan na ibirum ke kansem ibi kuratim ko fa babro ro atwajatum munyame no munyankopon bo wurade no mu Yesu no menenanum no mo ke ka abususem ke kanema na no na me ka se Bible
ye kruchire group people so opama che so mebe yi Bible nya hune mu ade saa eye honhom ade kese you can ubetime tweja tum obi anka hwe ba spiritually o wasem eni so de ubetime ahye no ubetime de ade akwa ijana so akopepa auto hallelujah ti nkomoni nanso ewiase do wiase na de wo ye Kristo dia ne de o ti Kristo asem kwase ti na no mebeka kire wo se e ma wo bi mfa nsem huru na da ogidi ni no Kristo ni bia wo pe nkwa wo Kristo mo bia era na ye wo mu ne era eye bonsam agina to kese a otu ade hanyan e Kristo fo papa dwene e ma ho kwai de bia fa Kristo asem na ntiye bata kenkan ti Kristo asem bata futu hwetronse mo abrebia na common sense fo bia toso e wo system nim ebi ya sofo ebi ya chechefo ebi ya beye difo ebi ya beye akonfo ene bi nso wo system no makozuku fo bi no na wo de ensem bia eyeyi na wakokotu a na wakeka bongo nwran se wadwene mu no ana Kristo asem ntiw mu na nkonkon ka ho a wone beba ho so na wayera wadwen wasese wo bia nyem awurade ani a obewu ni boni misiri wura Yesu Kristo so o me yenwu ye boni misiri wura Yesu Kristo so o me yenwu ye boni se wanye Yesu Kristo ani a obewu boni etiene wa ade bema onipa dasani ewu ni boni ene se onipa ba reject Yesu Kristo afiri na kwam yes mama Esther God bless you on say nei obonefo no akreti simple ade bia ba se AI e Christopher momia me animra ye ho sa AI na aba no ese ne ma o ese ne ma papa AI ya ade a omudi aba wiase a kire se ade bi nya no kra anase ade bi ye no kra ni adane no na akoye se we de nya no kre dane ne mani ade bi ye no kra AI ni ntie se nya no kre ade bi nya no kra isi AI ntie se no kre ana dane bibiri dane agirifo enyina so sa dane agirifo enyina so sa ide bia no ka se tworo kronkron woni bia kope bito tworo nsem kope bito fasie ebe kakra wonya bio na tworo nsem no Bible na hye nkomato wose be kakra nipa pe won twetwe da akohwehwe nyankopɔ asem akohwehwe Kristo asem yenya ye befiri atoye tifia na afo apuoye on se Bible no kure ba this time kure ni mu nsem no bebere sesa bebere sesa tworo nsem no emu nsem bebere sesa ade se woni tworo konkra kotobi emfa won to de wo mobile phone no so emfa won to so ene wo search AI now ka say who created the world a better say no one created the world wo search am say wo say Google say AI no wo search a wo be ka kire no one created the world as a no afiri be ne buy and anima be sesa enti Kristo mani adofo no Kristo asem entwamu dawo entwamu da enti momi yensuso mfa ye ho nto hunamu niema ene niema nkitinkiti bi so ya emfa nkwaje mere so na ye na ewo Bible ho yensua mfa nante de wosua tworo no na wode mo nsam nante no wona ehuhum ni a Ewurade huhum ne be no wona ehuhum ni Ewurade huhum be no dodo na ma honam afa won dodo na ma honam awia won enti dodo na abrabo mu gomu ene na mu tuo ne ye honam nko a chonsam da ho no o dwene honam de chonsam da ho na wo ka honam de hallelujah wasesemu anyemi ani a mubewu mu bonim
Na kyerɛ sɛ Yesu Kristo asisu dua sɛ onipa bia wɔte asase wei so sɛ wanye na ani sɛ ɔne ne nkwagye wura no na wansom no maame na wansom Christ wanye na ani amfa wo ho wabrabɔ nyinaa nhyɛ ne nsa na wampo wiase mu abrabɔ bɔne na wansom Kristo wɔ nokware mu a ɔse na asɛm no ontwa nkontompo wo sɛ nipa korɔ no wobɛwu bɔne na obi a wawu bɔne anaasɛ onipa wu ne bɔne ma ɔkɔ he ɔkɔ bonsam gyem the lake of fire Ojia wasiesia ma bonsam na nabɔfoɔ na no me no bɛdi ho nkɔmmɔ ɛbra na me preach with studio. We discussed that topic. The lake of fire is real. Heaven is real. Paradise is real. Hades is real. Aye nine. Hades aye samado. Paradise aye paradisi atwenya aye ahotefo kotwei. Bunsam gem ye final judgment day eno no koma aboyefo ye bayo ma ya aka de awiane anajo. Ana heavy kuro aye judgment day no onyankopon de ahotefo bekukuru num afebo akwaji umani. Aye 2 aye 4 sorry. It will be a owu a obekọ paradise bia no woni da so se so obekọ heaven. Obi a owu a obekọ Hades aye asemado bia no eno nso so saa bia ho no eno nso so no ye wo bia ye ayayade a saafo no ekọ ho omo nso so na chese daachi omo ye condemn ye bu o maten omo kujim omo kwahye aye fa na ne ayi wani da so midofo aye hiem aye fa na me pache wadwene wo aye fa na wakoma wo aye fa na wadi teme aye fa na wadi teme se wo kra na bekọ ho se wo bi anye Yesu Kristo ani a wo so wo be wuni bonim. You will die in your sins and suffer in the hell. Mr. Brother, so me we bonim. Waiting and done den nyina no media is evangelist David. Ye wo dwumade so a ye de enkwagesam eba. Mommy amfia ho mawurade. Mommy di wiase ene said ye ekọ no bibiri achi. So be accept Kristo no one fan one mano na one tene Kristo ncheche mu a asem wato ana se wuji Yesu Kristo dia you need to allow yourself to be baptized esese wo ma ye bowosu esuo no nso ne ye bowa ye wo ma hodo esese wo ma ye bowosu wasu tinim esese wo ma ho kwai ye bowosu a ye bowosu e wasitinim e ma wo bi mfa nsuo mpetepete so wa bowosu no. The real asubo eyensu a etene eti wuye Kristo ni ana wo hweme na me pacho wa kwantu mu a know what to do. Know what to do. Decide for yourself. E ba no nkwaje a emfa bibia nyi ohua no. God should bless us of penny medase eradisha. O wa kwantu mu a Emma wadwene no wakoma nyina nkonko yese mi pesika adwuma mi pesika wudi agora odmango wo betima fa wako yes uwa eno anu no Ewurade nka se ai ana wo begina evangelist uje wa life so eno nti ene enya hwe ene mesene ko paradise wan Yesu bono o wasem memfa ho nkototo se ana kromfo no ano osan se nuan so no so no kra Yesu je no wo nko Yesu Kristo ewu asore okọ odinkunu mokọ ana odense na wana maye se ne obi sachera na dwen a oma no kwa masofo nkobo na mesu ya de da ho to obi a wodo ho ma Kristo bia no e ba chew fa ho ma Kristo yi na ye mo wasu tirim wo wie pe afei wa hyase ne Awurade ato nse de communion afei hon konkoro wasere Awurade na wode bia betena mu eno na wotimi abotre na ebra efise wiase we mu no se woje nsuo mu asubo na wokọ Awurade pono na God spirit enka wo ho a eno so ntum motre na ebra sa atre na ebra no so na ye bo a e qualify ye ame yatimi akọ Awurade nche resetre ni abra bonima obi nyankwa
Hallelujah. It is our principles when you na eke Christianity home. It ye bechi Yesu Christo di anasi aji Yesu Christo di. Esasi ya shesa nima when you na nson. Na ye nanti we Christo ashedi. Wasi so obi anyemi ani a obe wuni boni. Wanyi Christo ani enti wanya nsumo asubo. Wanyi Christo ani enti wanya honhom kronkron. Wanyi Christo ani enti ontime nkwa urade pro. You can John chapter 6 verse number 30 ho kro. Was say we ne nkwa pa no efiri suru sane ba na she. Muni bi na munya nkwa. Hallelujah. Christo acha yade eti Christo mama ne adofrom. Ye hyemu a yedi ho nkomo. Yesu Christo mu ne nkwa je wo. We must believe in Christ Jesus to receive Holy Spirit. We must believe in Christ Jesus to receive eternal life. We must believe in Christ Jesus to worship him and go to Krukunkra where see ediamayeno. Was a someone ye me near Mubu Boni. John chapter 8, verse number 24. Hallelujah. It another thing. Glory to bless you. So for Mama Yenyi Yesu Christo ni na yengu ye boni. In Shankara Didi. Afei owie ye no se obi anyi Yesu Christo ni a ebe den ana wobetimi anya nkwaje amanekra. Ema wremfi Yesu Christo se mene no kura ne kwan ne enkwa obi nko eje Nyankopon nkyai agise onameso. John chapter 14 verse number 6 also bene baako ene ba life no so enya senketo also for Thomas erade ensha me da so ba say obedwane jumedi menim say wo hwe back door. God bless you. John chapter 14 verse number 6. See Yesu Christo ka kire Thomas ene asuafo ne hye mene kwan no kura ene nkwa no obi emma menchai agise onameso. Hallelujah. Obi nko eche Nyankopon nchai obi ma Christo ahenie mu kwa agise onam ono Christ Jesus. Enti woni pentimi nya down kwa without Christ Jesus. Enunti ena metiemu afidie se virginity. Sa wonyini ni ya virginity. Obi ti meka sai me de men kwa sori bia me ye papa na mako heaven. Asam kaka na waka na zano. Enya nwanwa ebi se ye mpanimfo a me pa chew omu omemu eka ebu bebi se odo wano edo nwera kase nwo ana meboa wodo wano do nwera kase nwo kwaye eda hotu na me gina se kwaye we me do bu mu nua sempo kra we me do ne tenten me de we me de me ba ho a me de 3 days be do ne nyina kwaye we me do ne nyina nwira me do ne nyina sa omu bu sa be we se yi woni pa bibiri ho no mu a omo do ma no omo brage ona se fo we de me ye ne nansape me fo we o me do ne sisia na ye de se ka hye ne nsem bi no ko gina kwaye na no a enche homa ne tase nua no ne enua ne homa ni ade ewomu forest se de sitie na obedo ebu nua yi na bebi na wo nsem chechi no ewere nwo oboa ye de bi bewo ena mpanifo bu sa be no was what do ano do nwera kase mo me de be papa me nkwa sore na wa gina quotation so ana wo mo nkwa asore no mo ni Kristo ahyede so ana so mo nyi awurade ne no wo mo quotation bi no gigina so wasenya mo ana mo bible ne se wo ye me da fi ase wa mehwe me ana hwan wa me ye se ana den enu ntino me ye sa de no na me de akọ heaven na se ni pakoro no ankasa no wo ye papa no wo se abronsa wo ye papa no ewiase ne gie bonus aka ho wo bere no akọ woni Kristo mu ahyede bia na bede na de papa yero nkwa akwa mana ye wonyi nsu mo subo onko communion ewiase nkeka bone ena odi akire James mu mana kan wase onyamso mpa hu ni fi ewa gye Nyankopon anim so rase ma me hwese me hu achewa onyamso mpa hu ni fi ewa gye Nyankopon anim ene se obi kwa akohwe enwisia
ene ekunafo wonom ahohiam onyamsom pa ehu enifi aye James chapter 1 verse number 24 wase 27 James chapter 1 verse number 27 wase onyamsom papa ehu tie na ehu nifi eje Nyankopon anim ene se obi kohwe nwisia ene ekunafo wonom ahohiam na afei se nipa koro no oyi ne ho firi ewiase enkekayem ewiase enkekaye ene maboni ebinom oyo tinyi wadwen se me nkwa asore me ye papa me tia obi rent amano me ye sofo adoye me ye we me nkwa asore bia me ko heaven wo boa wo de wano na aka bere nya de se beje dwuma wo de wano na aka betenya dwuma obeye papa wi akwhye obeye papa wi akodi nkonkonsa obeye papa wi asa ayeye niema bi hallelujah enti medofo ene Kristo mama yeshiemu Yesu Kristo kan John chapter 14 verse number 6 was say I am the way the truth the way to what do we call it heaven so wo kwati Kristo hefa na be wura me pa chew ubetime nyankwa Yesu Kristo si nam ne so na ekọ heaven. Oso si nam konvo so. Ye nam mala so. Ana ye nam nipa asmesi so. Nipa da sane ewutibi wu. Ye nam homa so. Na baby a generation adri no obi da so sum awia, obi da nananom na wo sum abode fufuro bi. Was mene no kore the truth. Yesu Kristo wa ye no kore. Etu obi a wanya no kwafo obi anso obi a wanya no kwafo oni nkwa ti nkomoni me pacho bebre ahobrasem obi a wanya no kwafo oni nkwa ene nkontompo ho ma fa wiase adwumagnu na otwa ntro awaremu na otwa ntro krisosumu na otwa ntro asofu dwumam na otwa nkontompo afa bebia was mena no kore enti asori ya me pacha me no mie no kono we need to be extra careful asori ya woko me pacha ka no kore wo ye ka Kristo mo no kore ene asofo bebrebe ntimi ka Kristo mo no kore because of honam nyema ubenyanti aye na da aye defe asabakafo bebrebe ntimi ka no kore aye na da aye defe because onimi so ka no kore correction ma onimi so ka no kore nipa me boa no bedene me kina fidikesi so ka medofo me pacho we a man of God we evangelist we a sofo we a prophet we gina Kristo agina mu fa hye otrimo no kore we de nantia eye wo de hye ewurade na buo nipa ewurade na hwe nipa hallelujah momie mfa no kore nante yama nipa ensorema ene afoforo hunu Kristo mu no kore. Let the people know the truth about Christ Jesus. Let the people know the truth in the word of God. Many people who say nipa tena bonimu obeko bunsem jem. Nipa tena bonimu obeko jem. Nipa tena ne bonima onyankwa. Adefedefe na doso. Medofo amene wo hia. Baby a wo kwa sori. Ye de Kristo mu no kore na chiro. Ene ubo no ma ana asa wo kan mu kakra bia asare ne na ekofom ene nti obi asofo wadane ne nsam obi a man of God wadane ne nsam wasesa ne nsam ontimi kan okra biem ene sorry bebrebe start wo Ghana ha bibrem ha no mu kura Kristo asemu omu kura Kristo ahyede mu pa enso ene adane ye won sorry bebre wo Ghana ha na me pacho emma ewo mu ekata wo muti so na kopa na oba boni duku kama wa boni ti krokrowa na oboni duku ahye na smande e de niam bi atoto ne nsa wose maku na okwa sori afefefe ene sa niam na ewei sa afade na ewei sa hyehyede ye ne munyam hye a ehye Kristo adwuma mu ne munyam hye Kristo de ne munyam ene sa niam ne nyina wei ene ye ma menom binom
and sorry bebre meko fo binom obehia no okwa asore okọ meko obehia no ogina puppet ogina awurade aginam ogina puppet so wolidi asore ni tiri hu gu ho na emi ko ha na basabi ya say a fashion a modern church a modern life. Kristo mu no krensam ye jato ho eno be hia brande no ono so ye rasta na wabuni ti na no what they also they akwata sorry them no wa hye ni kaketua bi obi hye crazy chain. Are we kidding God or we are minim the generation where ye womu any baby ayeko any Kristo somone minim era kro any baby aye pese yeko enti ya penkwani. Are we looking for salvation in Christ? Are we looking for eternal life? Ye pe Kristo mu nkwaje ni. Edi se na asomafo no be ye adwuma no. Edi se na Mary Magdalene bobo omobra. Enti abrabo we ti Kristo bia enti wo bebutre ne yade wo mo di amaya na. Awurade hu ye bobo. Me say we must believe in Christ Jesus because in him there's life. Yesu Kristo mu nkwa na nkwaje wo. Menti osofo asem so osofo kakasa bi osofo ye nchirichiri bi na natural nsem nkwa. Don't follow him. You can question him. Obet my question no. Yes. We say ban nkwaje a ankrankre osofo betime di wanim edo akogem. A lot of Christians even miss the road to heaven because of their pastor's teachings, because of ensembi omutieti. Jemeso amen. Yesu Kristo se meno no kure ene nkwa no kure mene kwai. I am the way. Mene no kwai mene e kwai no. Yesu Kristo the kind. Na just say without him it is so for our kwaji adru no de ya asore. Hey, me say brother so be here ni na asore ya titimu ne asofo no yekọ mo na ase no. Oba mi ehunu honhuma na se tumi omo de ya adwuma. Ose mene kwai no. Mene kwai. Yesu Kristo so won ne kwai no. He is the road to heaven, road to salvation. Na obi siesie no sori anopaso wo kọ nkran na me pacho be fatamale kwai a ebede no akọ enkran kwai ye nyira ni ba bi eda tamale kwai ye nyira ni ba bi eda sunya kwai ye nyira ni ba bi eda mankasi kwai ye nyira ni ba bi eda di se wo mese kofa be fofra kwayira bisere wrade so obehu emabo no wonte ani o ma no nkonkro tumi ne meka ye ho na won cheche ndo ma nyira mu fine na o me ye hu ye benkuru ni nifa. Hallelujah. Ti nkomoni wasemene no kure ekwan ne nkwa no obi nkwa eche nyankopon nchei kronkron no bi ntimi nkom agese wonam Christ Jesus so enti heaven kro no ayepe mu akro no agese wonipa nam Yesu Kristo so ne betimakom na wonam Yesu Kristo so agese woginidi so obi ko okesie bi ho a obi ko hye minister bi obi ko ohene bi ho ana so obi pese okuhu sofo obi a empempini etimi kase agese okosi asemesi so ana so benten dia okoda no a sireti bi obamu ohu nipa kro obamu ohu nipa asemesi sa na de sa nipa kro na wokoda no asem bia obeka bia no wandi a enya de so obehu pani kro no agwako ho no sa na de enti Yesu Kristo ahyede ene nanum asem a ode bae no se ye ntia amfa anya adwuma amfa ye ho anto ne so a kro no ye nyam nko enti mu Kristo na yemu ni yi na ya nsom no wonukurem edwuma dia bia ye di bia ehunu se Ewurade ne okese na yemu ne kronkron yamfa na asem ne nante ye nipa dia toda ye ba honamu edwuma sem ne adwendwene ne niam bi yare pressure timi koba nanso entempa no a moma ye refresh ya adwene no na emra Christ se one ne wotumi ade nyinaa ye one tumi ade nyinaa ye. Hallelujah. Otumi ade nyinaa ye enti se ye gidi se otumi ade nyinaa ye dia ene de kire so bia no de ni biremu obeye ede amaya. Hallelujah. Enti wase wonam ne so ene nya nkwa. Romans chapter 10 verse number 9.
Wase gidie mu se onipa gye Yesu Kristo dia ana gidie wo bi gye Yesu Kristo di no ede nkwagye obi gye Yesu Kristo dia ede nkwagye bre yɛhwɛ ho asɛm Roman chapter 10 verse number 9 mepacho beauty ho emame na oma me feedback Roman chapter 10 verse number 9 welcome say wa join life no radisha obaso no beauty ho obaso na wa beauty ho na bibia timi aye kama Roman chapter 10 verse number 9 tie wasna say what the wano pay mu kase Yesu ne Ewurade na wode wakoma nyina gidi se onyankrompon anya no afiri awufo mu a obegye won kwa na akoma na wode agidi kɔ etene mu na ano na wode pa mu ekɔ enkwagye hallelujah tio wasese wode wano pa mu kase Yesu Kristo ampa wone ne Ewurade wono na agya Nyankopɔn nyane no ne nansa so no wasɔre eti agya Nyankopɔn senifa so wasese wode wano pa mu kase Yesu Kristo ne Ewurade a obegye wonkwa wase ano ene wode pa mu ka o ano ana yede pa mu ka ede kɔtre ni mu wase wode wakoma agide se onyankopɔn nyane no afra wufo mu a obegye wonkwa na akoma na wode gide kɔtre ni na ano ana ode pa mu ekɔ enkwagye wase se wode wano pa mu ka se Yesu ene Ewurade na wode wakoma gidi eye nema mienu na wake ano ene akoma ano ene akoma na twa se me kana zanwen wase omaidi wonma no fafa na edimini no makoma de atwe na honkɔ achichi nanso etwa se ya no fafa na ne yakoma no eye atwuma bom at a time etimi no mienu de ya no apamu aka se ya mayensa so akire Yesu Kristo wona ne yakra agye nkwa no esasa ye de yakoma to so se ampa onyankopɔn anya ne Yesu Kristo afira wufuo mu na wonyane ye no wanyane wonkunimdie so etwe akra edi afam ne ho edi na akoda nkwem. So we must believe in Christ Jesus. Yanyi Yesu Kristo ni efise ni mu na nkwagye wo. Ni mu na fahodie wo. Ni mu ena mepache o medofo amene wahia yebetime nya brabompo emu nyina so. Osese manyi mani a mubewu mu bɔne. Se manyi mani a mubewu mu bɔne. Enti nkwagye nti na Yesu Kristo bae se yemfa no so enya nkwa ansa no betime nya nkwa Jesu oje Christ Jesus di wose ano ne de pa mu ka na ye de akoma agi adi akotre ni mu eti bra me no mienu ko gina asore fie na osofo ka kasa bi se Ewurade Yesu ene dei me fa wo se me kra na magye nkwa Ewurade betena me mo boa me no saa kasa no ye bi ya no ka ye da ye ma ye nsa so kire Ewurade no esese ye de yakoma agidi ekotini akoma ye de gi Yesu Kristo adie ni se ampa ne ampa se ye kredo se ye bewu ama na asem ye gidi se ampa wona ne nkwagye Ewura no ukotinu a woni nkwa bedofo ugidi wo Kristo mtese ene obi wo life so ne gidi nyina asa na bamu nyina abu wo ye Kristo ni enso ama hona mu niam bia fa ne so ama asore kura wo husi wo kobiem ni bibia ni nyina so nyina sei eye ne se won kwawe nsa eye ne se won jese onye Kristo som onku ne ho Ewurade ntu gidi wanya so mu yo gidi yanya so mu ye so mu yo bonzamu odi o gidi wanya so mu ye Yesu Kristo mu gidi yanya no Kristo mama ne adofo no ye so mu ye we say sa gidi we obi kwati a ohunu Ewurade ohunu Kristo ededi akire hallelujah tio
was a GTMU and yet the conquem. It is obi anye Yesu Kristo near a burden with menyam kwaje. So obi anye Christ Jesus ye near a burden when nyam kwaje. The waji Yesu wedino udina asemso. The waji Yesu wedino opa ne ho achi. The waji Yesu wedino we jaboneyo. The waji Yesu wedino omanene ke urade asem ho. The waji Yesu Kristo adie no obone bra se di Kristo e bone bra wasase so. Hallelujah. Eti adoforum momme yemfa ya no fafa ye de bo abodin no emfiri akomamu enso nante emoye bra. We say gidie mu ena wode eche adasama enkwa na trini mu ana akomanso eyi ne papa edi ema yetimi ehunu Kristo ene munyam atasfa asase so. Verse number 10 was say akoma na wode gidi kotrini mu akoma wo ena wode gidi kotrini mu. It is all beji Yesu Kristo di na wakoma no emu fo na obu wo sampa wo ye wurade dia afei brabone bia wo bobia wujai. Sa akoma no be che sa brabo wi amebo no ene Kristo asewonko ewurade mpe akoma no yes akoma no be decided. Akoma no be decided abrabo we nye ene mabeji Yesu adi memu biem akoma no be chew adi we nye ene memko ho no be jai edi sane ma no a eye wiase abrabo pon no otwu wo firi hu no nyira no na ewurade ne no na ewurade ebu no trene ade edi ama. Hallelujah. Isan se eye trene ade a ewurade Yesu Kristo obu ama eche nyankopon obu ama na watwe ho afiri sane ma bone ho no abeye trene ade ama sa trene ade no na a guarantee you na ede ukọ enkwam. The Bible say enya trene abrabo ana obi bebo a ontimi nya onyankopon ahenie. Waiting a matrine abrabo hu hia. Waiting a ma hoti abrabo ehu hia. Se ade boni bia wotwe hu afiri hu. Ye ka trene abrabo simple to understand. And say ade bia ye boni ade bia wotwe hu afiri hu. Yes. Ade bia ye boni ade bia wotwe hu afiri hu. Wotwe hu afiri hu pa na urade boni trene ade ama. Simple. No boni trene ade ama. Wotwe hu afiri boni hu. No ya ade a etine wo urade ne so. Wo ya doye wo ye papa no saa ne maniema no a wo bu anyankopon adwuma wo ya ade eso awurade ani na awurade bu ne tere ne ade de ama wo enu ani heaven kro no wo wura mawie. We edi enkanya din nanso bonsama ma de we aye den wa to akono wiase akono bone egu wiase so. Jambe nipa bebre entimi ntwe hu firi bone ho. Nipa bebre be ti Kristo na se omuntimi nya de trene. Misre wurade so mfa ne nsankan. Na omma honhum mu dro. Omma hon kronkron metene wo mu. Omma hon kronkron me kyerɛkyerɛw. Omma hon kronkron me di hene wa brabom. Omma hon kronkron me di hene wa komanim. Omma hon kronkron me di hene wa komanim. Na ewiase ne ma bone a obonofo ne de gu wiase so na ebinum atu adi akyire no. Meno mienu de yanko kambi anhwe meno mienu yantre nsanko so meno mienu yanko dimu efo ewo Kristo anim awrade honhom na wometena na omoaye na ewiase abrabo a emoyi huhu bone ewiase we mu no yetima nante Kristo ahyedem na sedi obu Abraham na brabo mu tena ne ade ma no ene awieye birimu awrade enso atimi abu yanso ye de tena ne ede amaye. Se wo bichi Yesu Kristo dia etwini ma papa bebre de breno se wo bichi Yesu Kristo dia emani hu Kristo anu monyam enya dan kwankwo a eye hunamu niema bebre hono mu a se wo bichi Yesu Kristo di na do ho to no so a oye edemau. James chapter 1 verse number 6 salvation hour in Jumedie so Ghana time 8 p.m. bia your TikTok live so a yedi Kristo asma yemfremu Ebro True Faith Church International Evangelist David Sokoban Wood Village branch
Eho ena me pacho me ye asori adane de nyina no media so yade Kristo asam ebrewo se obi achi Yesu Kristo dia wonam fam kura no ebi kwan bebre de ma no. Yes, James chapter 1 verse number 6 yɛhwɛ asɛm ketewa bi ɛwɔ ɛhɔ. James chapter 1 verse number 6 ɔse na gidie enimu a David, sorry. Was in a gidie mu enama onipa koro emisa na ma onye bibia ho echim efrise de oje enchim no otese epo asoche a emframa ebo edidi akoniaba na ema saa onipa no ensusu se obenye onyankopon anase ewurade wo bibia onipa na adwene ye ne ntanta no ohihim ewo na akwan nyina mu. Hallelujah. Gideon obeji Yesu Kristo dia esa twene mapa bebre de breno. James chapter 1 verse number 6-7 was it nesa nti ebra ya peti Yesu Kristo adi no ade bia ye bi se bia no yemfa gidie mata ho yemfa Kristo nka ho yenyini se yewura no sona ade nyina na se ni pakro no gia wagie di ne nya no nko ho wose se wanyi bibia ho akyinye a de wo bo ho mpaye de wo hwehwe no ebeye ho de ama no de gidie timi ne ba no Yesu Kristo mu gidie de sa timi de ba no wase ba na sa de wo hwehwe waba Kristo mu no yaba Kristo mu no de yesre de yehwehwe de yepese ebamu no wase ebeye ho na wanyi Yesu Kristo ani a ebede no wanya danse wa brabo woni Yesu Kristo mu gidie wonyini ni ebede na adwuma no etima pagya akwantu nkata asem etima yiye ayaresa no ebede na aba na no Yesu Kristo kasasa na woni yarefo bi hye wase nti wugi miti se metimi asaw yade wase wura Yesu meji wudi. I believe in you that you can heal me. Woma eba Yesu nchema urade Yesu Kristo esa womo yare nyina no obisa womo wanwan wase wugidi wase megidi wase wugidi enye wonkwa obi a wugidi bi ehunu Kristo eno monyam wase o oba wugidi agye o sori kwa sundwem oba na no opese Yesu Kristo sa ne ba yade no wase ampa miwura se mani didi wia impropro wan nkrama ma no fabidi wase oba ugidie so ugidie nyama o sede obisa egidie o. Yes, oba na ne moje tunu finsha bebre no eno so ko sisei wase se menya gidie koso na tade mu a minim se yare ama yare finsha bebre no minim se wa hawa mafam bebre no gidie ninti enkurim die beba. Hallelujah. Eye gidie satam ne nipa bebre ni Yesu Kristo ne nam bedi no mu ni gidie woni mu sa oba ne gidie tu sa na mo no wase hwan na aka me oba ne de ahobofo be hwe Yesu na so wase ye mea wase oba ugidie achew kwa sundwem ugidie ajew kwa sundwem. Hallelujah. Nipa bebrebe na Yesu Kristo ne Martha hia wo kan John chapter 11 verse number 39. Ebra Yesu Kristo call na dan for Lazarus nche no ogu wase munyi bo no Martha se awurade se se de wabon wase Martha man kan che se wugimi dia ubehunu awurade no munya na ti wugimi dia no se de wogu kura no se wugimi dia ubenya nkwan enti gidie ewo Yesu Kristo mu yeji Yesu Kristo adie no medofo honam famu kura no etwe nhira etwe nkoso etwe abrabomu adane ema enkunidie mba ya kwamu bibiri oji awurade dia enema bibiri ena wonsabeka sujeni no wase miwura ha ho kura kansam no keke meboa
was oh mi wura sabre de sese kura ha wa kyerɛkyerɛfoɔ no ha no na wo ba no wawu anya yeyi was minim sɛ wo ka asɛm no a the word minim sɛ wo ka asɛm no a asɛm no nti gidi a mewɔ no ɛbɛma me ba no ho ayɛ ne den ampa ɛno nti ɛna mede asɛm ya ba sɛ we must believe in Christ Jesus. Yanyi Yesu Kristo ni ma me jinidi fa ho beto no so somo. Believe in him. Trust him. Obey his words. Je waji Yesu Kristo do nante na asemu pepepepepe. Oma bibia na ada no. Oma bibia munabam. Oma bibia ntwene nko wiase. Na no na Paul kan wode no to awurade so gine mu agine di wase di akura da betete me ni awurade do. Eden what can separate me and God, me and Christ? Hallelujah. God will bless you, Mama Esther. Believe and it will come to pass. James chapter 1 verse number 7. O say e masa wo nipa ne ensusu se obenya bribi e wo Kristo. Enti yabe ye Kristofo na ye wo life we so no. E bia na wo Kristo, ugidie hihim. Ya gidi wo Kristo. Jinidi se ne wafro no, wamfro so begu ne mase. Wafro so be me dankwa afei asase nso abrabo mu nyina so pa no wodi bi nso ahye ne wanyam. Hallelujah. Me last go to America kitua bi na me ne wo ede aba na wie se obi pese oso Kristo ani a esese ode ne ho eto ura Yesu Kristo so. Se ye pese ye so Kristo ani ade a esese ye de ye ho eto Yesu Kristo so. Ene asamene say we must believe in Christ Jesus. Said the beya e benyan kwaje. Emfaso bebre ne wo Yesu Kristo mu so nipa be gina die no de ne ho abata no. Ose se obi pese oso Christ Jesus ani a esese ode ne ho eto ne so. Hebrew chapter 11 verse number 6. Let's hear the word of God. Was na gidie enimu a obi entumi ensani na esede oba onyankopon enche no se ogide se owo ho na oye wona ohwehwe na kira kwan no katuafo. Praise the living God. See, gidie nimu a obi nteme nsani se woni pantimi anye Yesu Kristo ni a onyankopon ni so wenye se mene obi enu anye Christ Jesus ye ni anye agye nyankopon ani anye honhom kronkron ani na ya anye ni nnwuma nso ani a ye ntimi nsani ya nsani nso a ye ni nkwa wase se gidie nimu a obi ntime ensani na esede oba awurade anase onyankopon nkyei oba Kristo nkyei se ogidi se owo ho ye gidi se Kristo ho ye gidi se nyankopon ho ene se ye gidum se ye wura ne tiase owo ho wana boss ro ne asase dia ene wa hye ye bose obema ye dankwa 1 John 2:25 bosha wodi ahye ni dankwa wase yenyini se onyankopon wo ho yenyini se Yesu Kristo wo ho wasori afire wufuom wode ne moja be patama ye moja eje nkwa wabewu ede amame no mienu wasori wodi gunim Yesu Kristo di gunim eti mum yenyini ni Yesu Kristo di ne moja abetoye anwa ya hemani asofo mum yenyini ni e Kristofo etoda ni abamu obu ibinuma abamu bu ntentem dodo apa ibinuma abamu bu ntentem edi wonyini se urade betima ye oye wonyini se wo hawo na da so betima manako wonim se urade betima bie kwa ama
na sa amasa mpo a fa hye wutrim se wodeda nkwa na ahye ye bo na mo ka kire suafo no mo yawe wose wiasefo ni beche mu de mu besu atwa adwadwo efrise mu firi wiase etinya ade bia na wa hanom a ebeko smooth amaye asase we so enya ade bia na wa ebeko smooth amaye obia ne nkra bia ne hyebre ti de awurade de wo famu no nya gidie wom se enye de ebeko na wieye na se amasa mpo a wona wa chinchire awurade mfo ani nchire wiase amasa mpo a wo ma awurade enu ne ho ma awurade nsansi fom wo ho Nebukadnezar oyaso odin no ye no se wo chenso o chenyankopon kora Shadrach Meshach Abednego so therefore yen sa mase ye nyankopon ye som no no obetimi aba bechi ye mpo a yen koton so wanyam ne da aye nwenta so egidie. They focus on things above. Omuji nyankopon di omuji Yesu Kristo di satam Yesu Kristo kora de na wonyam man nti no omuji di nyina wo nyankopon mu ene Yesu Kristo yi no ho adi amaye ye wo agya no ewo Kristo wo sade nkonkora be pie so wo ha no abamuabu wo ha no aboton wo ha no aye basa wo ha no abamuabu wo ha no aboton wo ha no aye basa eye ho bone na yesa Yesu dinimu ontu sa ho na semfiri wo nipaduam Yesu dim ontu sa ho na semfiri wa brabom Yesu dim ontu sa ho na se emfiri yakwam na omeye gidie nsipi omeye nidaso nwie peye na nkwache a Yesu Kristo asiesie wo na asemu no ontimi mayen fa ye ninsi so na yentimi nyankwa dedia. Wasi gidie nim wo bintimi nsani esede oba gye nyankopon nkyɛnse wo gidi so ho na wo ye wona wo hwehwe na kira kwai tio wo ye wona wo hwehwe na kira kwai asɛm de me de wona wo hwehwe na kira kwai wo ye ne ketuafo so hwehwe na kira kwai a obamu aketuapa semino miero hwehwe Kristo kira kwai a medofo obamu aketuapa wo mumi hwehwe na kira kwai o ekira kwan ye de nkwaje ebo enko hwe Yesu Kristo ekira kwan se wo ko because of ensenchirani. No, don't search for Christ because of material things. Don't search for Christ because of worldly things. Nemo, we must search for Christ Jesus for eternal life. Enkwaje enti was monhwehwe mahini ne metene kane diaka odebekamo mahimie ene metrene kane eti yahwehwe Yesu Kristo ma ye kra nkwaje nothing else dienti ne wo asorefie medofo awo life we so amene wo hia dienti na akwa asore dienti na kom bible nkwaje ka ho ana nkwaje nka ho wenti ne wo dwumedi Yesu se yahwehwe nkwaje ama ye kra yahwehwe nkwaje ama ye daache yahwehwe nkwaje ama afoforo yahwehwe nkwaje wo Kristo enti wo se yamo dewuru se wonum ne nkwa wo ne nkwa no ni bahan de wagime die no mema ne dam kwa bedofo Hebrew chapter 11 verse number 7 6b wase wona wo hwehwe awurade akira kwan no woye wonum ketuafo ketua papa ketuafo enemo me hwehwe Kristo akira kwan na yenyini ni Yesu Kristo ya hwehwe no na yehunu mumientra ne dom hwehwe Kristo akira kwan na ginidi na won ma waketua padachi hwehwe Yesu Kristo akira kwan na ginidi na oma waketua pa dachi na Yesu Kristo ba oba wiase no obie na akwam obie ni ntabam wabie wono ankasa no hu se onipa dasani entimi hwehwe no na ohunu Yesu ba no wansie anase wamfa no ho antete oyi no ho adi adofo no ene no odombre ene ne nkwaje da bebia wo hwe me firi ye bia no ene me no ka Yesu Kristo ekira kwan hwehweye ene hwehwe a ye ba hwehwe no se ye bagi na die ne ye de ye ho atonso ne asom no na enya nkwaje da de akire we ne nsam a ene anadwi meno ebidi ehon kobo esuafo ne di ka no onmo hwehwe Kristo akira kwai omu gini di enne omu obabe papa atana ye pa ede mo mokra mo ma ye mu ansan na uwu achi
wontimi hwehwɛ Kristo emu adwensakyera onipa wu akyi wontimi hwehwɛ Christ Jesus sɛ o bɛhwehwɛ no na o afei na o bɛsom no dabi ebere ni ebere a me no mie no te ase ebere emu ana ebetuma hwehwɛ Christ Jesus ebere a me no mie no te ase wa hoɔden ya o nantuatua ho nantuatua o ye ni hunade ye hoɔden wo hoi saa bere mu ne ebetuma hwehwɛ Yesu Kristo akyira kwai na ya gyinadi na yenso wama ye ketua pa wama ye dankwa de di akyiri wi ene ensɛm a ena na twi me no ma bɛkyɛ pre na hwehwɛ nkwagye wo Kristo ema modachi Awurade nhyira na onte nanim tie enkyɛw baabi a wo hwɛ me firi bia no me yi mpae sɛ ensiw ye ene dwumadi a adɔfonom honkonkron ebedi yanim ɛwɔ dwumadi mu no ha ene edisi nodu abapa ho sima ensia ɛwɔ ɛyɛ me studio ha Ghana time 8 p.m. bia ene ɛwɔ live so a TikTok yɛde Awurade asɛm a yɛmfrɛ mu efa dwumadi so ɛde bro wo hwɛ me kyera kwan ya me wo Kumase Sokoban Wood Village Kumase Sokoban Wood Village ho ana me ya sɔre me nya sɔfo a me da sɔre ya no me nte asɔre